Me drew on. Na di me see free plane mu kra me tere. Wow. Ona me hu se bibi wo baby. Omanfo free ye mra. Omanfo free ye mra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananoma himfo. Nananoma Hemaa. Nananoma chiame obi a wukodi hine. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique a eye kente. Nananomo entoma yetutu eguso edeko eye. De eya ayefro kente papa bi ediko dwabo ase. Ope ahenema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao anasa ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bia obetu aguso de a eye 1978 men's boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na ene ye medidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Abusafo yansa mmakwa babie mre Nyansapo no waje so say yisane na madwembam da bia maka che nsensam emu du na nananum akyekyere Nyansakwa so no ne ene omo mutiri mu bobe onimde omo aboya ne yisane na madwemba kwa so enrada ade ba ko edi mu akotene pa ebrade oti okuru bi okrawe ne brawe ngoma so de nani kyire mu e wo Support Island so no nipa ba kwa na odim tintima pa ene ye nana Yaa Asantewaa sebi yebo ne di wo Ghana Asantewaa mu akrade a onhia nkyire mu bia bi mu na yebeka ye enipa sebe akosikoko efa won nomundo omukopie asante adehye no na nana Yaa Asantewaa okofo okodufo na oka ho sebe abebiu na wote asiesie yepese ebisa na semba akomienu bi na yede efa ho na afi ejai ema no eko na wadaroma Nyansapo siniem wakwaba Ya aja eni die ni ambrase mapom ti sei mompa wadaroma no twedi ampon enwodin na mami ni kemisa edika akra ebra utu wonan na wodi si Support Island ne ho na wo nana wo mo befa ne koye ekon ne ani edina wo kire abrofo ntino uduru ho na nkasa se na ho si ye o me duru ho no na edi me see free plane mu kra me tere. Wow. Ona me hu se bibi wo baby na edi pa ne enye easy ena enu asam hu tamam de flowers ne kora koto so no me ntuma nyina epegui me be fie kra me bo me chame mama ne ozo awosin kuni hu nyina na enye asam keto enu ade Ejisu man Hemaa ye nana Yaa Asantewaa doni beka se onya any credential say ebe kenkan bibia dia pa no him wa Asantewaa Fransa botofo akra na odan ma me yem o sukuu no no ati bibi e dia fa Ejisu man ititi nana Yaa Asantewaa ene ne hene afrani okesi onim wo modada Yaa Asantewaa de oyo okofo ebra afrako a wo no eye ofonso man Hemaa efe tie to ye no abakwase nchire mu a etwa wo to ye no ano odan ye na ode ma oniedefo onfiedufo oba onsinsuo ma ansa no ham nana Yaa Asantewaa eno ena otijina ye no ye na dwese oli akosikoko ede bechi ede ayam so ekopun se baako ede niti ebeje akirema etina na Yaa Asantewaa bedwabo asibia no a na etuo ena edi neni odi ya ejene so re dom a wopia na odi prasantinemu Ejisu ede ba mawe bi se asuna busua a ewo ho no no ema wonu bitimi beye ahene ene ye ka Asantewaa bapasem na ebi ene Ejisu ena afi ofenso ena wodi ani echire mu ewo na na de nko kufu adi kufu ma eti enye Asantewaa ewo ho no ma na Yaa Asantewaa ewo abapasem a mu oba bigunya ni nko
na edi enti bi nka ne kese na mu odin pa ene wodo ma se wobetimi a kire yemu a abakosem na eda ho na se dane ebi si ye nana oba ha ansa na obefiri mu ebi si ho ena ofiri mu se na tie pa na me ba cho wu ho okay senti na enra mu hu se baabi a ye de ne to ye ne me de flower no me koma ne flower enti ye ho no kranye se ebi akonum na ne ho mfa no ne se kaka ena ema wo di free mu we Nyansapo sonko na benya na fe finally ye hu de ekoba ye ne de ye ya ema ye nana Yaa Asantewaa kodufo okofo a wotegina ye ka memegu demo ne akosi kokko de tentam ye no kwa ye nam so ema ofa so a ofiri mu nana eka den na kire wo ema me kai me nananom seven pedria sana Yaa Asantewaa wo baako na wo edu baako yoto so nkono ene be wo efie twonbo a na efie twonbo be wo abena se wa ma abena se wa wo me mu nyina so kɔ akamme ti na emu odin pa as information ba kwa osade amen no ye nana Yaa Asantewaa ofu apɛ me ba try ana ye oba e friend amosewa okay amosewa ne wo 11 ma miensa mema 8 nse mana ye wo ye kafie manu miensa so ba akopɛ ne wo ye de otoso 9 no e friend akosu apokua onso di jo so Hemaa one ne ba Ebusia makaya se Nyansapo de obaso a ye jan nana ya mana koza se yate se kotoko hene ne hene eba ye hyedwumadi na se ano na yemfa ba kuwom na afi ye nsori nkonana ehu hia se efa bi se yedu a ye hye nana no mo hye datena se se ye kaka ehu hia obi bisa ehu hia pa nana nura no se obi kura bebre nim nti nura bebre hunu even yen ahima afọ kura no ya sorry Yaa Asantewaa una udin wo enwomem obi okra wonim se na Yaa Asantewaa kra ni history bi o etimi kai no ekenkan nti enra ema bebre hunu sebe ya mamre ni amane ni yie ehun se sebe ye kra yete ase because obi wa edi afinhia sebe o ma bibi o mo so se edi 10 years ye edi 20 years na te se ye na sebe wabeko ahin kon age abanwasi wo ene ye nana sebe na prempe no ososo de sebe ne kra to ho e ma ye chinde ne ko socials ene ye kai no a enye eye pa e ma ye soso ye hunu amamre ne amane nana erase bacho misme abusia ejo so man Hemaa nana Yaa Asantewaa okodufo abibiu ono ena ye ne na abonkomai anya hwe ne ye nya suma sembe semienu de enam so ema ye nana Yaa Asantewaa okofo 1900 Appiah pema hankono ne wo hanumu oni akwasi kokko kyerentira ka so ewo Asante mantem ha ene Ghana afei de enam so ema ye nana ofiri mu baby ofiri mu emma a wo mu ni nyina bedadi Nyansapo sonko na abenya
Nyansapo so nko na abenya no e ma munyina mu e de hwe a oje ahene wa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie firi mantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo Aboa ntakra na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame